Dia etoso miensa ene se akwaniaba ne onwono. Akwaniaba ne onwono. Ye kasa anwono a kire se obi anwene ade. Enu nti ye ntoma bi efa no se eye kente. Ye nwene kente. Enu nti wokona onwenefo onwene kente a eye bidua no otoko bonkum no wato abanifa otoko bonkum no wato enti ototo le saa no na wode nwene ntoma no ema na ye kama. Enu nti akwani abadie no ene onwono saa pepepe ena mpanyimfo be no ede kire yen se ewiase abrabọ a yetimu no ohaw ni amane a yetimu enisuo ne kwada na yetimu no eno ene abrabọ no abrabọ bi ani hɔ a ekototen abrabọ bi ani hɔ a nusuo nim abrabọ bi ani hɔ a eye wo